Premtobre Kasee ya mamunyina ha ya mwakwa Adom TV Premtobre Kasee so na je nkwano ya wono amaye nsamwasi ememu ebrason say yede emaw ne obetie wo mu bi eni director wono na hwa Asante Achim Central Municipal no Adom so enanei wono mo ye niema adehye betumi atwe won ho abo wo ho ban afri enkwanhia ho yede no so ebebro Afra say mu adwadifo kyerem se ne niam abo den de ne nso ye to ade ene ya ne bo anya den no adane bibie wo ho Adom Kasee demofo ene Yesu ayawo na man nyina achi omu gina mu den eye adwuma onde won sem matu dwane ne sem bi awie ye de bro Adom TV Premtobre Kasee o shine live on Facebook/Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 oko YouTuber search Adom TV Tube na kwadomonline.com semi ene sema foforo bi eka ho medi afia amankwa tamaklo Yada say afia ni die mientie said ensem ni chemu etie Director ya wono na da Asante Achim Central Mensino Nadmoano Labon Joseph ene wode hye ya adehye betie no madi so na abo wonyina ho ban fi nkwanhia mu adrobafo apasinyafo obi afamu dia ye betumi aye abra nkwanhia no kwan no wode ho ntete atudwa Beyenende nhyehyɛ ahodo bitimi di agu akwam na boa ama yen economy no etumi agina brane na enyini from enti Asante Achim Central Mensino Assembly ende enema ahodo ama omafase be wona makwa bebi atose wono nso ensum ne mu a ewo no mu asetena emu na wabra ode ne meyi ema wono mu a yene apenkrache pani yi ebeniza eko edu etwetwe nkomo de nsembwesi enetudwa Ejina omampeni John Dramani Mahama name Everyday enema people living with disability. Omwa bibi kakra atochem ewo omunipedua ho. Ye ma omo request. Me de wo mu ne say most of them request adea mu de be ye adwuma no ma say nya extra income wo ho. Adea de ama onu fa ko ye adwuma. So waji fufu machine afa ye adwuma. Na enkokwan ho kwasasa adea. Ehon ne Eric Usubodi wono nso gine djuma wo Mensino Assembly etwetwe nkomode nsem wese etudwa omo aye presentation we ma omo ebi munya fridge aye deep freezers ebi munya bags of charcoal aye bidie ebi ye mebi no so fufu pounding machines ebi munya provisions ebi munya inject moye design graphic designers into almost ya mo machines omo de bedi omo nyuma nipa me no ho no ebi munya farm input ne krakra no tetene ni de ma omafase bi wona makwayi ato ewo Asante Achim Central ho enso ene ye che sansem wese ode ni so emampanyufo daba na se se wache nyima last year eso omo ya adisa nani ma na omo ache ne dosu emumu Soko hospital de no timi doctor ne kasa o ye ni interpreter ho eni obi a o chekire interpreter mu Yento Kasee no so ahyenkafo ya wo mo kumase se afidi wo mo aboka suso ni nyina no ya traffic na no odin ti wo mbefa ba ko a se beye no wo mo ma wochi nti ama won sikasamo no de anka wo mbenya no wo nya ne sa Se beyenende nhyehyɛ ahodo bitimi di agu akwam na boa ama yen economy no etumi agina brane na enyini from enti Asante Achim Central Mensino Assembly ende enema ahodo ama omafase be wona makwa bebi atose wono nso ensum ne mu a ewo no mu asetena emu na wabra ode ne meyi ema wono mu a yene apenkrache pani ahyenkafo ene wono mu mohwe akwantufo Jina bia jumadi ntotoye so ekirem se fimpim bienu ne aduonu enum bronya yi mu no wonum aboka yi pa wo kire se ka ekire so ewo kwantempa hodo so efense traffic no entimi emma ahyenkafo no enko ensan so mefa dom ni biemu enko se dom ehwe animu no no how dey the biblia ble le pass yes ni na so si akra wo machi men sabon kumfuni ni nifa so atire se traffic achi wa pa ma pass yes ni gina wa ka ni ntimi form seconds no aye traffic in se ba pass yes ni be kwa me enso ensa ka ye de no se traffic ni ntino e ma kwa ne ma na pass yes no impa benya ka na kwa me enso enya de o si enya ye ka ne de
So beside ya abobi say kutu say bam fat e kwan so ya menya traffic no doso enra go to 4:00 e boy nyimbe 7 na ye wo yire pa 10:30 to 11 ansa na ye du adubia so tumi je be 30 minutes na enko ba kokora amase say ababi e dom no nya cars nko because car say wo na wo ba ntam na wo ba fa bi ko no ntumi nko manta car nsusu bebre nsu overheat e wo kwan so ama drivers ni ye bra papa all can help say amase what me do tell me travelers na ka unko na udize nyina ayede asa udize nyasa obeti says auto diesel unya ka prayer de free na amponsem eye protu achama e wadum woni Adom Kasee bo twehwe nkomo echire mu ese totrofo ojira kwani ki no lodi sa shiba we yedibu omo ebe bi papa kure jina nanka wo fo ni pare e de waye ma wo betwam so anya kwa eko afutu ebe mo e abotre ena eso munyane esu ye fo so say gambia e ma say ko fa VIP bus yenu ena be lodu all body empty it is a bus na yen stations ni ena contribute is at the man with trap ti e besre aman ye resenka afikwa aman me buses ni bi a support ye ka say won se yen bi ama adwen pan ne kofi mensa amane bo asante mantemu Bayenko Asante Achim Central mensi ni mu biemu eye director wo hwe nadmo so afutuo ene entity a wode ema sebe ya nkwanhia ebeba fom. Director Dema Asante Achim Central Municipal National Disaster Management Organization Trinity Nadmo Lambon Joseph ene ade atodwa se enhyehye awodo won mo de agu akwam a eba beboa ama nkwanhia awodo esi e wo yena kwaso no ano abras na titiri e wo Asante Achim Central mensi no emu kwan we na kwa Accra Kumasi highway no foreigners bibiri efa Burkina Faso ne Togo na Mali ne Niger any group ya mo free north ni baby obi okwa mfa kwan no so da obi so free nkan any baby baby ba na Kumasi na ko baby agodi ni ha no mo fa onim kwan no so na kwan no so ahyensude bia so ni wa kire se driver ni won to no boase enti ye hwe na sa ade nyina so eye the course fa enti enadmo se na ye nhye tie no enye se atoyenkem na sie wi ye se ye preventive enti ye bribia ye pese de prevention enoma eto akwan enti ne se ye be indicate drivers no na o ma hwe kwan o me fa so o me drive enti ye accident prone area ya slow down accident prone area enwachi na nkase mu watan to just say free ebobo so mene de dikan be si opanima aboso mene de to so mienu wa afi mu nkwa no nkwanhia dumiensa na wono enya wasa won kwan yi eso a passenger fo be se oha na won ho kan ya wo mu nsia de woti na no ense do 3 September ya 1 September ekopim 2 December na accident ba kuma 13 passenger cars na traders ne cargo cars de enka ho na out of 13 na emu nipa 100 na passengers etika no na emu ensia ehwere onkwa na emu aduasan na mo ye ema na aduasia mi 360 enso so eye enema mesre adaba fo wo ekwan no nyina so munya hweyi na ni tutu so media fo nso so mesre mo se montanya education emfa over speeding ne road safety so se de beya ebeboa amaye nyina no ye kwa yetime bafi Kentampo adwadifo na Kasee wo mu kyesa afra se munane ma wosoro danso ne dwane ye nene ya emu ahehan kakra no enkoyie se de wo mo ehwehwe no no ebi ni Adom Kasee edi nkomo yi ene Adom Kasee mo ne boni abo apra kwa kopiemu ewo Techiman Central Market no wo bunu epoye mantam no mu ene kwa kohwehye ne adeton etie ewo hono na bra ye koye ne omanfo bi a ene wono edudwa ho etwetwe nkomo wono kyerese afre se etwa mu de ne ye kyen afi kure sansa afi ene matonya de hyeda ekoso awi emwa ema wono enwuma wono edi nso entumi enkonkan ko se no scan system sade e bai mu anopa egina mu anu ase eda ho gina mu anua me ko fa na boarding ye ton kra ye sa ton akra ton boka nti ye de aban we de afi we de ye hunu so na ko de na ye he last year ani this year na no ma koso but to ya na eto last year na no ma koso ba o to ya na eto ba say no ma na ba from o to ya nto ama Ghana black system na akulu hu ye ye ko bia hu ye ese no ma na bu nto
almost no more from the still by last year so the number auto ya beto jama is marketing there because ya no and no man and normal performance still and normal enyina eyi emai no hwebrunya obi abrunya abaka say o July and normal nye enti yenhwe normal betumi aboa oman no enne apiafo nyina ba yento nya beto ye normal ka papa e boy kra ka wo gyina ha kra ko ma wo nyina ha say oye ena ehia normal ekono yesi normal ekono normal bi anye yesi Ghana nyame amamu ampa ba mamu a aduro ne be fa no say apiafo kra aboka totally akoto bis first ne 35 ene 8 million yento edi ena obaye amane betumi agina omane nye ya dibronya ba wodi ebi nsida Enko kwawu kotoso wo kwawu East Mensini mo epoya mantemu wonde ani ajepa last minute dwano koyie de ma wo mo honso ye kosude Adwedifa wonu mo kwawu kotoso eno wo kwawu East Mensini mu eni ekira wonu mani ajepa ne nyina ne se omanfo eto wonu mo eniama enye asemkuma bronya breyi emu ekamia yese weni mra edikan a yete se adwedifo bi ekire eni so ede amase na adwedi ekwa ankwanko yese afrese na ye chen afewe isi beto abro ene nkate ene nda so ye last market and I send edwane tie no edwane nda de ye beka se edwane ye esne previous days no because all the compare last days na atwitwa ma beka se the last market ni ye nti e be sra ban no se ana se impenifo no se omenye bibi emfa mboa market se na be ya o ma mu free babi ebe di dwane ebe motivate o ma ba market no so ende de emu ye kakra se ni atembia e ba na eye no ende de emu ye tembia e ba omonto ye betana wo sa futaro pasa gosi anyumbele sa gosi anyumbele omonto ba ende de emu ye kakra bet nka tiene na omo hwase mae pacha market ndie eye aduane wo ho ebro wo ho bibia wo ho nanso adito ne enye papa enti afe ye market nso ye pese mu ye market nu kama maye market ne de enye kura be na kakra ni die edwana ya basa obi atena de ho se woto aye nto nti be dan ma obi nso abeto ne de meme de ye nto ono so de ye nto enso last market die ya na mu ohye papa sabri eni bo wa ha sika ni ho koko kura wo ya mse koko ye de ko ye kro mo ma ye sika o mo ma ye koko sika ni bi nti nyema ne se ye te ho a ne ye te ho Enkoko ene nyamo ahodo bi ohon ma wo yeda ya bronya ne besu ewo mu anu a ene edi na ye konkwanta south de a won de no asesa onhwe afrase se de wobutimi to nkoko no ne ade na afi ye ntesa fi se won susu se bo no kosro nti ontimi nto Poultry farmers a wono mo timantem no mu na ne edi tudwa wonsem nyina ene se enya ade a wono mo enkoko manfo etokra wi aya ade bi a eha wono mo adwene market no enkokra sikani system no muntinu market no enkokra for my years no now by this time na nkofo rashipa by this year no because Gary for my years was even 20 Ghana but this time Gary kra is 15 cedis na yeto Gary enti inama enkokra ebi ohopa at 170 and that is 3 kilos. Now 2.5 kilos, yeah, 150. I want to buy crachipini or empotemo hui Joseph Entria wow, and so any man when you commode in some way see to jar. About a 24-hour economy now, Metinia Kasee and Quantasa, Yamincha, Yanya share. Meno Kasee, few months ago, air consultants and a about the assassin, I had documentation. I had tried to say consultant in the process. Now I am a not a contractor about sites. They are saying, I'm Yakuma, you don't grab from Simon the best as here. Now at me, a 24-hour market about the same Pantano, Pantamai, and so at me and your home fast. So as an assembly, yes, we never go a crime. The other kind, I was here to me mobilizing revenue.
edi eboa na kese development nkete a wose yetimi ye betimi aye kromo akwan yade a ya table down a ye ba be hyase na kese ya twa kromo akwan nyina atum nyame ncha de o mampeni John Dramani Mahama edi nkwanta to pasa edi ama contractor for wo so wa hye o kena a me no kase o mo ye aduma nkwanta dambai eno so edi ama contractor no obeba kwan no so nkwanta pepesu ye nyina ya musi ya capture e wo budget mu Yanko Oti Mantamnamo na Oti Regional Operations Commander Ghana Police Service DSP Elvis Nto Ediaton Kwanta South adihye ni mo say yeboa ye hui ye na ye di bro nyai bewura new year mu ni ade no wombambo ho nsam de wato atua obehwe se wombambo ebegina yi Oti Regional Operations Commander the Ghana Police Service DSP Elvis Nto Canadian Hobansem Ekwa Matime Mufa wono Kwanta South mensin mu nyina enum se eni wono ma yekrado passe bambo ho nsem obeyire mu pampe e wo bronya yi mu ene chimpo se ne be ya basabasa bia e man mu eso ensem wo de tudwa eni. We are in town and they cannot come close. We've already stabilized Nkwanta. We've captured Nkwanta. So we don't want anybody to come and misbehave over here. Thank you very much. And this is also to show them that we are collaborating. The security services, we are one. Nobody can penetrate. Mebuana. Yes, sir. Nobody can penetrate. Yes, sir. Eho enna ban krachipeni won Kwanta South Joseph Entwiawa enso ebo post dwumeku no abaso ewo ni se na wofa so edi won mu ejuma kasi mamemfa asedama security services no na menchia mu media for em say wa woni mbra yewu yewo Christmas mbrem hu be hia se ye be nantiku na yamanfo hu se ampa security no ya food tax nan say wa woni gono de ye fa mu je sampe basabasa bia won Kwanta oti de ya ye ndey show your force actually said to create awareness Emma Ayan Kwanta mine said their lives, their properties are secured and Mobian through Obian Dimbraso, Obianco according to the Empenifo Diato or Nakes Obiatia Dini Christmas and the fair vessel. Strap for also Mebo Obibia home buying and Intina and the one who say Yatu Anamo and Nantikunumina baby was a Punayatiniako to make sure say create awareness among Sampa. The security is for them and they are for the security. Achia wono ewo jomro toyemantemu Benedict Wodi wode kokoboy futu ma mebuno no sadie bia de wombekọ seyemu ana de wombenya ba ma ne de mebuno wo ho ntwe wo ho emfrem Aban krachipeni wo jomro mensinimu watoye mantam no emu Benedict Wodi eni ede kokobonsem ekwama mebunu nyina se wono ntwe wo ho emfemfri enema basabasa emfamfasode bia embre wono mo eda chinemu no wono mo wonini enna woni titiri eni bronya bra yewu eyi wode nsem wesi ena tudwa As I say, I feel so assuaged. I'm saying, I see Bonia assuaged. But the next say, especially you to know, Omen Boy, I buy a share with you. Mamma, I need to loss in the Brie and Koya, dear Emboa. You can bring them, sir, let's say, Bonnie and I can't more activities. One as a new we alone, a bit of a accident, and that's our baby and a person. Let's say, Pony and Punipano, okay, that's my YouTube. I say, I'm my body. I am more said, the young coming to what I say, you know, one that could have been not to use the moment that I told you, my Aho ena Western Regional Chairman Dema MPP Amanyo Kuno Francis Ndidi and Sonia Manbuni atwetwe nkomo no ode nsem wesi ena tudwa almost 8 years now. The start was 1937 there around. But a year before Christmas, a year or 24th December, from morning up to evening. The Christmas night, you know. Enipa miensa enameduabo so ewo ewutu breku wodomato na nanom nsiedo na ni nyina ne se yesesenya breku eye warrior wono wo ho nan kwashijan omo ebono kwadu na usani eduagu so wi akire ese enya nipa miensen emunsem ene
So kopie mu ewutu breku a eni enipa miensa na duabo aku wono mo ne nyina ene se wono mo etwa enkontompo edito warrior wo senya breku nai kwashi jan aso se wono ena ekum ohene a wo awutu oshimpu e wa fempino ne dum wotwe ne mu ene bebo mo amane se enhemfo miensa wono mo wo oshimpu ena afi ba ko bi eka ho ya kire wono mo na kodo adibo nyina ne se wono mo akwakutwa eja ede ato awutu oshimpu ehene emu nanso wabra awutu magistrate court etna asem no so ne wono mo asan nai kwasi jan etise sa kodo de bo no anya de se no kribia ewumu a eno chi odi nsem wesi etudwa afeko na fa na yebu asam se ye dibim asme ya ka to yeso no enya no kwante yenko ye bebe te taw ye bele ye bebe fie no mbe je me de anu amon me bom pai se ho a woda asam to me so wo mu se minim ho bia medu fie na otwe kwa ma to me mi fim nko na enimu a ye da to me so ono yele a ye fa yele enkom no nka no kwa no na yemfa metamfufu ntwa kuro no na amamle bia won beba be te me say ye di fufu ni flame a me de mi dua ba ko me sha ba ko ne bedo abosom ni na ase me ko sense mo ko ye bi the same to wo mo me ko kuma ase so ko ye bi the same to wo mo nti nda due aba say my sister me bla na edi kan wi ye me bra ye ka me bra no ye say emra me pa me cho na ka mo ne da asem to me so nsa oni musimi ya hwe ye mfa metamfofo ye mfa metwa kuro na ye say sa de tisa no onye nde wa yo cho be wonwu me bra ni wi ye me ye so sa onso ebusuafo e call Togo omo ba mo say e da chopa o se ye mfa metamfofo o se da fufuta amba na onso ofimo ni mu sister so ye be ka me sister ne me sa won sa no me call mienu afi me ntuma asra ne biem tin bibia no of ende court say minimum asanwo hwe saa so na ebusuan so abefu metuma fufuo enti me ma Ghana fo nyina so te se me don ma se minimum papa ne wo no minimum ho hwe ene ya waje nkwana amaye enti abusuan ne abusuan ahia edi edano sonko woni betu kwan so atu kwan nanso ba Adom Kasee damu a yeginam sede won aboabo nsam na no nti migina hade Kasee no eba no ebi mo nso wakira won mo ye adwuma dendendenden enti afihia pansam a ode tudwe brafo fida etese ende bronya de ya sana wo fie no abusuafo ene edibo ma mogimani no sen na wo TV stations ahodo radio stations ahodo a wo pe no ekwan be so na wono mofa so eye adwuma dan dan nyina wo TV no eguso a esiso a wo Kasee wotumi ehwe ma wani eje ne senti enene ya fa to ye ho so a ye de wo ba fa enema ahodo mu ne ekoso afofi da bia ama yetumi eye adwuma wo Kasee bo ye boaboa no ne ye de ba ebesomo kayen ho ye de wura Adom newsroom bebia wo Kasee bo a ye wo de no ye krakra na se yesiesie ne ye de bra wo ma won so ensema ahodo ekoso wo mayimu utumi ehu bie ye de wo kwakofom enema ahodo a wono mo eye ama won so wo TV anasa wo Kasee no wotumi enya no ene de kame ho na memfa wonko eye Adom newsroom anase omonfo wono mo ye dwuma de ma Adom brands no ye wo adomonline.com ye wo social media team ansana ye de wo akọ eye newsroom nankasa enti kan yenhwe omo a wono mo woni no mo eni enkomo enti wo bewura mu ewo eye Akam brands ye hanum se ya sei na hanum se etie enka woni normal de obeba no na hanum se aboma a omafo eye dwuma nanso na kwakoya fofidenti ena wo hu nipa kakra bi ewo hase ya enkonya no bebiri na adampan omafo eni so we eye social media team say wo benya won sem ewo Instagram, Facebook, any TikTok ne ma hodo ne ka ho a oba fefe we see ena edisa dwuma no edema wo nti se wo social media nsem ne nyina betumi akọ enka ne ma YouTube eka ho ne ma ne de edoso mami pudin Medin de Sandra yenhwe working on a holiday like this sanity. Oh, I am very quiet. And I'm go for Christmas holidays, but because there's social media, not to be international. I wish my mom and my papa a very Merry Christmas and a Happy New Year. Enti so social media and something nyina betumi akonkan dem out there na eye maami we ye friend Sandra and na ye holiday mri ono edi adwuma no ye wo adomonline.com omonso wonsema ye kuchiri edi gu abefon tintan no so dia ma no wono mo na edi ho dwuma e wo hanom esi ye wo oba fefe we se wo hanom a di any Gertrude Afishapa
think comment say. Vivia Boko. Adom say. Adom. Any Christmas wishes? Oh, me wish me was a phone ya official pa. Me now for it was a form war Accra Kumasi Sunyani. Eriasimu baby, me wish you be a Merry Christmas. Sunyana one here, but then because Mr. Sunyana na me free and to Sunyana phone you know me wish you a very Merry Christmas and I feel Happy New Year. I feel coming home. Now the Almighty Adom newsroom. Me for in Rahonum. Enti Adom newsroom na watiatia Adom news no enu nie enko ne normal de obeba no na hanom sei aboma wo kase ye wo de say ye Adom 106.3 FM ana say Adom TV kase no hanom sei ene ye bobo ni nyina no e de ma wo na se mufo nyina sam krogen ne de abre wo ama wo hunsema ye koso e wo omanyi emu nenso ne ena mafofi dan nti we pimo ha se ya enipa no kakra bi ene ye dwuma hanom sei Mimbo be a din wahasi, but me do be from no who any mahodo echo so a was and woman medie is far echo. Yenya young brapping you see, Ewa Hanum. Opening a more cover. Majoro a fish up. I think cover to yan. Mrs. could you mean son a brown pa? From KMA, Majodo. Mamma can't hunt a crack, na hunt a for so one there. Moha. Mang the memoir, my ba a fish up. Yaman Hambon. Number horse roll Behira Adom TV. Na Adom TV there yo yini baba mo or bomi yabura to yakaba yakamabe. Menumo Kamaso, Yamabella Fishapa, Bohum coming in my by next year. Yabo Pike, the Blomba Cablani, a care fine na Baba Bawa, Amacamasua, etum Yahura Yahoyanu, Nti Yamabella Afishapa. Minimsa hanto kai man senso de meti ane se o mo nyina fisha pa mo nkoso na mo hwe Adom TV kai me na wote ne nka no wono na enne afofida we se wo ba TV wo kase na wo hwe ne nyina wono ene di hu dwuma na me mabo ne chidom yenko mame yo mame afisha pa afi kombeto ye e ba chawudin every mi Sarah afofida nka o fi wono abusuafo ne de abom e de ne de wa be pie mo ase. Oh, say ye Christmas yes, say young brand name baby Juma because enye obiane bet my base and then we are ye babe pushy ama ejumana koye afi bene numo ejo pi ne ani nani watwe ntawe eba meawo enti okuna wote ne nka no on de wuti Adom 106.3 FM a ho na wotadi ne dwuma pa wobete ne nka oku wono ene nemo hu no yenko opani afisha pa Ave se na etiase. Udino. Efremi ohene amponsa kakabo ensemu a ye di fi hase ne fa efi Ghana mrahye bedwafi me na meginamu na meboa ne nyina no na medeba amenchia eye ekrefo nyina me eke ne ye nyankopon na bo adom ne wa ne beto ye ne ene ye bompa ye se etene be wurata howa Nyankopon ne nhyira no madom ebe ne so he me ekeye wiase mo atene bo mole Onyankopon akobeken na che ne so ne monche ne so nso a ebe wure ne kwase no me na sokoya afishiapa de okai no mati ne nyina ma me fa ombra hanom se oba fefe e wa hanom se ma me afishiapa afin kombeto ye afisese ye nyina yetinkom na ye nyina nya sika bebre na Nyankopon aya kuma so ade amaye tunana ni Aisha Ibrahim tikin Adom newsroom nike to muna nan saboda Christmas nan ne wannan muke yi nan to na ba ku duka barka da sallah min ga se barka me kana barka da sallah because of say sallah nintiya Allah ya ba mu sabon shekara That's o she abrante face ha wa wotati Adom 106.3 FM de unim no pa opanyin wudi no bonse na ya bom no radio no so mai Nana ade mununkum afishiapa sembe na odomo manfo afishiapa semne titi a me de kwa ma hyenkafo no etobere bi a akwanhia dodo no abisi a ebra ye gi ani sei no na esie na ne nyina no ayeta de hye bonsam nya bonsam a hyenkani ne de wakọ abeduru nti yesrese afi omomfie nko brewo na omomfie meduru brewo medase adova for me sremo brother ni papa ne de wakọ abedu fie se na waka no na eba no Adom news ma ye special desk esikodo obeya oda ye omomfo bia wono mo eni di hudwuma e de ema wo ma me fefe me mo official pa afin kombeto ye afisese
Oh, na bibia ayeye udino ede. Ma minya kon abronoma. Afishia pansem ben. Okay, the American say me ma obia afishiapa Ghana fo nyina me obia afishiapa e na abonofo nso me ma mu nyina afishiapa sunyan GPRTU ma me fo mo wo sunyan GPRTU station nyina me ma mu nyina afishiapa sunyane ndo mo na meni agye chese ye nyina e ho ana efiri na ya be pie mo nkramante mu ha ye di djuma e de sommo Mami Susan afishiapa metoye afisese na bibia ye sika ne buso na yetinko buso ti meka obia ka no na mesa mebusiafo pe mo afishiapa yes nyame hwa aye nyina enti Susan na watene nka no ma munyina afishiapa ma mu free e woti ne mantem ahodo nyina ma munyina afishiapa so wuti Adom 106.3 FM dia ende jagji boas wotate pa boas afishiapa nsem be na odimo wanfo tinye lanke ndo ya Zabrama ne Bebono East kamal around Atebubu umbaram bin ubiabo kacha yonansa dankana da na takala belmo falne kakal ka dunta nti nye lanke umbaram bin ubiabo ami asinyankopon shiro bia na eya wutie Adom 106.3 FM na wohwe Adom TV a edin ba kwa wotie ene abena pokua ahwenie ene wanya ahwenie wa asa ahwenie afishafa afem kometu yen yo zenka bonya brinka woni embofra no ne maame nka mu gimoni ade ne de wa bepi mu ha adwuma ya yesum ene ne asobe kra no ka ane anom yesum amarade yesum magana ne motimi media inti ne wo ha say no inti no say break yen so ye be ya kodu baby na ya breaki inti ya do form share Adom TV no muti Adom FM nyina no ya mamu nyina afishia pa afi nkometo afisi se na me media my slim ba na wo de no ya kese ahwene abo inti se no mati de afi omonfo no ya djuma wo Adom newsroom ho eno no enyema ekoso ha pa na onipa wode me to afidie so mo hu me nso din ene Richard Akwa wo bo adwuma den nyasem kuma enka ne woni na busuafo fi nanso eye wo man Ghana hodo nti wo som de amaye nyina se ne be ya nsema hodo a ekoso no wonso ebetumi de bi abrewo Minti Adom Kasee for na wote won kan o manfa mambem because o se me na make kind news no nti ya wish obia afishia pa ya nyinkra to yimra na ye ba ye beto aso Emo kwa bayda se obi social Adom TV Premtobre Kasee no ene ya waje nkwane nti ma obi bia wo ye bia no eni gie a wodi ahwe yie ebeto ho ye to Kasee no eso na Asante Achem Central mensi no assembly won ayade abusuan ya sabi won wadi demo no waye won mo adoye ama won mo niema wosre won mo pa sebe no nya sesrefo nti ene wo mo niema bi atise yi sebe obehwe no so dia ye adwuma Kasee no etwaso Sebe yene ndi nhihye ahodo bitimi di aguakumu na boa ama yen economy no etumi agina brane na enyini from enti Asante Achem Central Mensino Assembly endi enema ahodo ama omanfo be wona makwa bebi atose wono nso ensum ne mu a ewo no mu asetena emu na wabra ode ne meyi ema wono mu a yene apankrache pani yi ebenuza eko edu etwetwe nkomo wode nsembwesi enetudwa Ejina omampeni John Dramani Mahama name Everyday enema people living with disability. Omo bibi kakra atochem ewo omo nipadua ho. Ye ma omo request. Me de wo mu ne say most of them request idea mu de be ye adwuma no ma say nya extra income wo ho. Ade ama ono fa ko ye adwuma. So waje fufu machine afa ye adwuma. Na enkokwan ho kwasasa ade. Ehone ne Eric Usubodi wono nso dwene dwuma wo Mensino Assembly etwetwe nkomode nsem wese etudwa omo aye presentation we ma omo no ebi munya fridge aye deep freezers ebi munya bags of charcoal aye bidie ebi ya mebi no so fufu pounding machines ebi munya provisions ebi munya inject moye design graphic designers into almost ya mo machines omo de bedi omo nyuma nipa me no ho no ebi de munya farm input ne krakra no tetene ne de ma omanfo asibi wona makwayi ato ewo Asante Achem Central ho enso ene ye che sansem wese ode ni so emampanyifo da ba na se se wache nyime last year eso omo ya disa nenia ma na o ma che ne dosu
Emumu Soko hospital ɛyɛ dɛ no tumi ne doctor ne kasa o yɛ ni interpreter wɔ hɔ ɛni obi a ɔkyerɛkyerɛ interpreter mu. Adansi South mensi no mo krache ohine bakwabna ando ede to wona edi demu nyina ni mo se ene aban enhyehyɛ a wode aba mampani se wo mo enko free tertiary kwano ose woni die mu a won hwɛ se wode ebedi dwuma na wanya mfaso afiri so wo wie school a wanya so mfaso kase no etwaso. Aban krache penia wo Adansi South ohene ba kwabena ando eni edi nkranhyesem ekwa mamfa sebi wo honam akwa ato nyina ese eni mu ahodo a wonam won komamfa ne so ede ma wonum no wonhwe ase wonum so betimi ede aye enema pa ebebo wonum ama won so timi enya edache epa ebi fridges ebi deep freezers ebi sewing machines nine de ne nsade nyina aka ho ko se no na bebo ano nti atom preko ma ne mema na yede ama no bawon se de be ya o ma setina mu no ebi ombedi na omo metena kwan ho ensesre ne oma na emu maban ani su ade hunu se obe empower obebo awo na omo tumi akari omo obi di dem a na dwen se na brabo nyina asa na aban a ohwe mikyerɛ yewura John Dramani Mahama aban a odi anim no NDC aban ɔbɔ ntoa no yɛ nhyehyɛ sɛ obi di dɛm a no nkyerɛ sɛ ɔntumi nyɛ biribia ɛho ɔmanfo ndi wɔn nsaka ne me bi nso de asade PC kɔma mpanyimfo sɛ 40 aduanan na yɛ ma wɔn items no bi yɛ fridge bi yɛ fufu pounding machine bi yɛ sɛ nneɛma a yɛde ama wɔn yɛ nneɛma a ɛkɔ akɔboa wɔn dada asetena nti ne kwan sɛ wɔn mu biara nya adwene bi wɔn tirim sɛ wɔn kɔ akɔtɔn wɔtayɛ ɛtɛ akyire ne sɛ wɔn de bɛdi dwuma ama ɛkyina bi na wɔn asetena ne atumi akɔ yie ama wɔn ne wɔn abusuafo nyinaa nti wɔn kɔ no wɔn fa nkɔyɛ adwuma na ɛmoa wɔn dada asetena no emu. ɛbɛboa yɛ ma yɛ abrabɔ no akɔyie ama yɛ afei sɛ wote fa akwan wote hɔ adeɛ so wonni adwuma biara di na aban aka nyame aka na akoma asɛ wayɛ yɛ adom a yɛne agye baa yɛso yɛbɛmi ayɛ ho yɛso yɛde abɔ yɛ bra Dentra Chachawre ne Nana Kwame nipa otoso mienu ode to Ghana fo anim titiwo ne adehye wo Dentra Chachawre apa Dentra East mensi no mo wo ma hunidie enya adwuma pa no ma brabo trene nso abrabo pa bronya imu nkodidi bibia keke ma enwi akire nkofa yare bi ma e kasa ne ntoaso eni ohene wo Dentra Chachawre Nana Kwame nipa otoso mienu ene de to Ghana manfo nyina ne titiri ene timemufa wono wo Dentra Chachawre no ewo apa Dentra East mensi no mu nyina ene mo se wono ma ahonidi nya wona de hia pa na se wono mo no sa eno betimi abo amene nyarewa hodo pie ebo manfo no ano abrase na de nsem wo se to dwa wabra wono de ahonidi adwumadi bi ahyehye so na wono mo prapra krom ahonidi de ehunhia se de be ya yare ma no ya boda wuro de bola containers asisi montene so a obia num bibia obetimi de ayre e de atum ya kokwa akwafie mu zi obia so hwe ne mofra ne ni fie oni ni o papa ne mpatam na se de be ya nkofa yare bi emfa ma madwan ye mofra ne so anase penimfo no so ndi enwula na efin de obia ne wa opre ba eguso a enkakra eguso e uze be kakra no na ko mu ate wan se ofumu a ye fro na nanu manim ne atwo aso kakra se etra so de anese ye de be ma ye de be kwa ban mu na asotwe se fata no de ye ama eho na assembly member wo Dentra Chachawre electoral area kwabena boaten enso eni ebotememfo nyina baso se won mo bo twine trede ebipie mu a eni wonwumedi etumi eye kama ene ye boda wuro ma nyamesoman se yenko kolumele leba empa ekuro no mlantie ne enketesia akontufo a sabi omudi power chichire ekuro dua mu ya no ye nyina yaka ye ho abom ama ya ye kwasafu dwuma no na asoni ohwe ekuro ne so ya chichechiche mu enti nana ekuro wura ye friend nana kwa nipa otosu mienu ono so aba pro ahwe ba bia
ne manfoɔ no ɛyɛ kwasafo dwuma no nyinaa deɛ yɛ a yɛgyina ɛsuo dɛtkɔ ho aha ɛne yɛde dwumadie no ɛbɛ awieɛ. Yanko enkoko wakwa West Mensinimo na kunafoɔ bɛ ɔha ne aduasa Edward Israel to aban ne wɔn a wɔn nsɛm wɔ bie ne mo sɛ yɛmmoa wɔn sika fam na nso ntimi mfa nhwɛ wɔn. Americanfo ɔha ne aduasa wɔn mo wɔ West Mensino emu ne ne de adesrɛ eto aban yi anim sɛ adaroma wɔnhwɛ na wasene wɔntumi enso kakra emfama wɔn mo sene bɛya wɔn so wɔn ho betumi ahenyan wɔn mo ɛwɔ nwumedie ahodo emu wɔn mo de sa adesrɛ wisi to aban ne ɔmanfo wɔn nsɛm wɔ bi anim wɔ abra Nsuro Foundation nyame so ade abronya bere ɔde nneɛma kakra ɛkɔsɔ wɔn mo asene sɛ wɔn so enye na wɔn bronya ntumi enye wɔn mo ɛde Esther Ofuriwa Debra Sese kunafoɔ no ya dodoɔ no me be ɔha ene aduasa 130 yɛsra aban so ɔbɛso yasene na ebirim nya mmerewa ɔmbɛtimi ayɛ adwuma na nso famekɔ no ebi ni hɔ nti yɛsra aban ɛsɛ hanso yɛbrɛ kunafoɔ yɛ mɔbɔ pa bosumi bia ka ɔmpɛ kakra emre yɛ na yɛnso yɛ nenye kunafoɔ no yɛasetena mu no ɛyɛ den if you say enu afia na ye hwe kwan bebre this afia so enti yesre say aban emehu ye mobo ɛho ɛna Alfred Asamoah Miriku a wɔno ɛna kasa ɛdema Nsuro Foundation yi enso ɛkyerɛ die ntiare ka wɔn mo akoma ɛmɛkunafo no do nani esi wɔn so a ɛnema kakra wɔde akwakodom wɔn mo Odentia ye videos a ye support to me say obu ho na say ni kunu no awu de no agya ho na fi abusua no pamo ye kunafo no ana videos no efifie eche no ne ka e ma me akoma say no wonhwe masa di enya den enkoso enu ti no afato na akoma so say afibia no beba na be sa do ida ma ye kunafo na tete wo mu wo fie no be pese say wo be fa sa wo ya wonmu emu bi mu ko pese afibia no omonye den omo ensre we a third time de ma me ne kunu Richi e de asi omo ho so de to omo ho so se omo e ba ba Esutifi North Mensin Krachi ne mrashebedwani aka won ho abomene wode fofo soso habofom na enwuma hodo ba miensa bi ebeboa makro na tumpon ne mu adehye nso asi won yie no opa ho ntoma Aban Krachi peni a wo Esutifi North ena fe mrashebedwani wo empeso yi eso ni aka wonti abomu a wonom soso abofom eni project ahodo enkono wonom eba behye ase sene beya we betimi aboa omanfo no eyidi across health, education and water and sanitation. Over water and sanitation na ye drilling and mechanized 10 boreholes. Over classroom blocks and so ye see KG ewo sinenim ha na ye see primary school ewo amomaso na ye see JSS ewo dene ho basic school ewo kanyasa number 2 oko health and so ye wo kodwa de krom ye see chief compound ana the nurses quarters na ya ba du krom ye see chief compound ye see nurses quarters eho na wabra nana kwabena ofuria wono yechidom hene ojina nana osei kufi ebri ono eye paramount chief de makanya so number 1 anemu akasa wale nsem we see tudwa in fact ya district mu ade a akoso aye ni sopa de amayen na ye beda aban ase se anamo a otuo no anamo a se de MP kan no si yi politics efri yemu na ye baako as community a in fact ye benya development bebre ewo ye community mu community ni se wunya akonya na ye fawa ye sere oba bedasu ba padi ye se facility mi mu ye adwuma na akona fa ba akon ya adwuma no wo se no adom the day no e bia na me contractor no asem kan obi na me na mini ha but that time na adwuma no mama na ye den asai iti ye be sere se ye ka se ye adwuma na o ma ye nya ye fa ya koma na ye fa ni adwuma na chi yangi krato yimra ye ba ebeto so
Yamokwaba, Premtobre Kasee no na utie no. Yetwaso na wona sebi wadi demo wo kwawu from Plains North. Eyepoye mantemo. Ere to aban ne obibie ne mo se wo mu hia enwumasua mu moa. Yemfa moa wo mo pa no so ntime nkonkan. Be one makwa baby atwa wono ewo kwawu from Plains North mensi no mu wo apoe manteme mu ne need to aban ena fe kibi mu fo nyina enum se wono mo ne ni enku adesia ho pa ne nyina ne se wono mo ebo manfo a se bi wo hono makwa baby atoche mai na wono mo so timi edi yi ewo wono mo asetena emu ya education sem ade a ehunhia na mesrese asam no mo mboa wo mo a wo mo eku school no na nipa no ko school ekona nim benya Jumaya eniama we na nimbedi a kire bebre na eno no ekwan beba ho kra ma omo antimi anko bi no atimia aboa o yeda na ase bebre se ende omude ade fefefe se ema ye nkrofo afiwe na yanya enipa dodo a omo je eniama etisi dodo tise 116 ye nyina minuanu nyina naimu asomo president se niama we ya jin obia enkoton se na be ya omo de be adwuma aboa om no obia enkotena kwan ho esresre ade ahona bankrachi penny Kate Mausi babanawo enso edi anobansem komamanfo ne wonsaka ne me nyina se nipa 116 eniama ye were freezers ye were cassava graters ye were irrigation machine carpentry tools plastic chairs and canopies ye were niama pi na ne from Plains if na wono mo ate den no fi se wo mo kwan a waka ho asemo no ene ye ama won kwawutafo adoso don kokrom akodeka ho nyina kwan won hyase a oye ene contractor for kokugu kwawutafo edeko adoso ene don kokrom agodeke kwan eso a weremanfo pinana na kasafa ho se na kwan na tete apansa monti akonebodi hu nsem na yede ma wono mo pa from Plains yen kwan no from kwawutafo ede ba from Plains ya hu se machines gusu a omo ye adwuma enti from Plains ya te den de esa se mfie be 8 years ni na chinie sa kwan no omo nyeye aya na ha dwen pi bi bae ebedi 8 years ewa be mudi from Plains di ekoje besia wo amanone ya hwehwe ya di sika no ekoya de foforo ya ntini ya evi sika no kwa ya de koyeye ahona bankrachi penny wo kwawu from Plains North Kate Mausi babanawo enso ede to jase na sa kwan yi aye tipa ye kese pa ede ama wono mo a ene onimpa se wono mo ewia omanfo bo ebeto wono mo eyem kwan lorry akwan a ye be ya mayenti no ufa bebi a ubenya mfuturu na ochiche no ebiaso ufri tafo eba from Plains a ubedu kwa no this time no contractors ewo kwan so gidi eno amefa ho na masrisa ma bom nsema ma ye papa John Dramani mama se okaye no wayo wasase entini ameka cheko wa from Plains for ni Ghana for yankwa East na won krache pani ya wo ho se enei adwadefo nka wakoma nto won yam na se de etie bia no kotoso modern market a won peso si edema wo mo no ebeba so se de wo kae aban krache pani wo kwawu East enei ede no hobansem akwamateme mu fo sanso na adwadefo a wono mo kotoso se ultra modern market bebe sibi ede ama wono mo se ne be ya won so bitimanya bia pa atena na wono mo edi wono mo edwa wono mo emre ho amanfo no a eba edwa ho ha no omo so beboa ama edwai ya clean mu so omo ba ensu omo num rubber na omo dia scatter babia sebio se onum nsu na rubber no de hye o bag mu drufie na wi totwena emsen ke beye assembly ni tua na mo bebre a ye beboa ma market ya yasiesi ha me no kasa sese ye hu se awo ne ba bua ne yam karokra na eso ko ne hu ya babia ni ho enti assembly no Ira Muhammad Daroma assembly no be ma 12 seater water closet toilet facility
Ohine wokoto so na nakwachi ansa enso efasa kwanya no so de adesre we say ato aban krati pani yi enimu se be DC your ghettos bebre wokoto so wa on me security for forces ndi na yengu ni nyina yempre ema ghetto bia entra koto so wa from 1st January sanitation adama kuma so pa enunti mako gi enua almost one mama enua 3000 edusu ne ba o ndika kra bia ba ye nyina ye be ko communal labor ye be du enua no afanso ya no nyina akọ Mami nyina no so na Adom TV Premtobre Kasee no ha na DC asedan komao mreni adaje a wode ma yenti meda team no so ase won aye adwuma medi afia amankwa tamaklo yedase Kasee yi wana wafa ho kane use oboasi baby